Follow Nenendom and then in Tiasianam and then a ponko, Esas, yes, or Muchesi Israel for, or Mukako Israel for, and Israel for Koya. The Bible say, or Muko do babia, na a Pukasia daho, now money das wasa, or money miss on my town for any or Murray, or money miss on my town for Bekuamo, or money miss on my town for Besamo. The Bible say, and one hour for Moses, and Mapomanaso, and no hand to the and no cancer every day. Yatamfo enepe yatamfo ebekuye na Bible say Ewurade ka kire Moses say Moses fa pomano epo eponimo na eponimo bechamielo na Bible say o ma pomano so kire so na ode po eponimo na eponimo baye anopa yo haw biala me say wonnam no amane biala wonnam no sami Ewurade e ma Moses e pipe kokko Israel for fam no say nyame na wono na ma yedi fo so wo ma ye Maame so what in the Yamakasi, what in the Bayahow, what in the Bayamania, Yaya control, Yam, Ebradenam so at the Bamaya. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. One moment, melody. And the Bible say, O minor call do Podano, and on town many share on Mati, and on who upon Cosotifo. A dom berima epa afeno ma commercial tu omonim so ma tamfo anyoma wie ebia na wonam situation bi mo wonam amanie bi mo ana no pe watu anamo woni da so asa ukoda anadwoa nisuo fall bed so ukoda anadwoa upilo so nyina ya nisuo esane se enisuo bi tetew amanie bi tetew enano oba no oda subura na no emoja tu no no Bible say ebra wosia Yesu ebra wo hu Yesu wo say papa idie mi mane nkode bi alada mene mensabe kano na mene mensakana me hu mota etumi finsia bebele ebetwa. Hallelujah. Amen. Enano Yesu namsa eno koto oba bia na ne bayale na wosia no no okatire Yesu say papa me ba no yare a wowo ena Yesu ka kire say oba wo de kɔ na mebafi na Bible say oba ni gidie nti wo kan say owura wo de ka asam no say ayarasa asam no ka na menim say wo kapa me ba no ho beto no. Hallelujah. Amen. Na Bible say Yesu show oba ni gidie ni wo se kɔ na wo gidie ache nkwa wo ba no na yarasa ebeba anopai say wo kura gidie a Ewurade de mu ayebema wo anopai say wo kura yidie a ne wo pesa Ewurade yema wo no Ewurade nam ne difo so ebeyama. Hallelujah. Amen. Kachire woni asese ne emamu yedina yeko Ewurade Senyamamu yedina yeko Ewurade. Oh, kachire no sese so chini bo bebila yeko Ewurade. So chini bo bebila yeko Ewurade. Hallelujah. Amen. Oh, one more sema Ewurade. Mami, e wo say yeti ase say ya beji nyame adi nko ade o hawo no be doso wona wonim nyame ne de obonsam ogya omo no mo ye ne omo pe ne mom ye ne ye pese ye hu nyame ne ye hu ne yie ne de ya mane e doso inti Bible say wo trenini amane e toso nanso Ewurade yi omo free ni nyina mu. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Amane no ebe doso amayen nanso e wo se ye gina pintin na ye hye Ewurade din ne ye de Ewura hyeni mu
na yewu se ono goto ene obetimi agye ono goto ene ye dwane kwabia enti David hwe asemi din Psalm 91 verse 1 wo senie wote wo susu ni na yintabia etena twadi amponyo na se anopai ye besi awurade se ye dwane kwabia ne ya bankase ye nyamia ye de ye ho ato no so ono obeyi ye firi ofidi su fo fidiem ene wo wuyare ye seye mu wo de ne ntaban bekata ye nso awurade ntaban ya se ne ye bekọ akọse wo cheni katabo ene no nokre ye winsuro anajubumbo nti bema etuna wiem yale toma ye nam sumu insanya de atimi san ni pawia kete awurade se obeyi nyina obeyi afirimu hallelujah amen awurade se obeyi afirimu tie de ye nyina pintin ma ye hihim da bialada na ne nyame aka ne nyame ase se wode yen ebedu 2026 no ujidienti awurade de wo bedu ho ujidienti awurade de wo bedu ho sanopa wo tidia so wo tidia awurade de wo bedu butaya no ho awurade de wo bedu butaya no ho awurade de wo bedu butaya no amen hallelujah amen mama last stop nyame the Bible says Israel for any that swasa wana koma nyina abubu se omohwe omatamfo sani omoba sani atamfo etimlika omukura nkranta omukura ejan omukura ntiasenam etimlika ba wo so a Bible say o maba mu nyina hyase se ebu na Mose manani so kire awurade na okanse awurade ka kire Mose se Mose ensuro fa pomano ebo ponim na Bible say o yes ano eponim hyase se emu eche na epoa na yunim ase no Bible say asase pradada ebeda ponim finfin ema Israel for enante so say asase pradada mi impa ye ma o say ade biala ayo how ade biala ayo mane to mi biala why follow e wa bula bono won ko wani mo na wo che wo sai I declare in the name of Jesus say Lord to me a wo de amani difo awie melemo sa enwo sra ni ti wo ba kwakodu ubosha ho wo ba kwakodu wani onyam ho wo ba kwakodu nsila ho amen hallelujah amen oh one moment my last stop nyame kwakodu nsuo na jano na mo taro ene ne tomo nso aduponi fifi hallelujah oh hallelujah amen na Filistifo aduponi fifi na Awurade ka kire Moses say Moses sani awode pomano bo nsuo nim na nsuo nim paye no safa pomano ebom na Bible say ebra Moses de pomano bo mu pe Awurade tumi ene na hote eka eponu bo mu na pankosotefo a omo atamfo a na omo pe na kunu no Awurade ka omo nyina go populo nim Awurade ka omo nyina go populo nim wa ha biala wonam Awurade tumi be kasama amane bia wonam Awurade won be kasama enfa woni de tumi mi baye enfa woni de ahom mi baye ne nyame akase wo baye no ugidi enti eyede na ebebe mama hallelujah amen oh hallelujah amen oh go mala stop nyame pa kache oni ase botaye no beduru ho botaye no beduru ho oh kache on se botaye no beduru ho botaye no beduru ho se last stop nyame tiasi se last stop nyame tiasi na ye ho maame so atiasi na ye ho maame so tiasi na nwosra no eye tumai na nwosra no eye se wodu gidie be ka me ho se wodu gidie be ka me ho ne ye de gidie ka ho maame ho ne ye de gidie ka ye ho botaye no 2026 ebebe mu di amaye ebebe mama oh bon se last stop nyame anapai Awurade won hyira yen amen na won tena ni mu fa nkyira yen amen na on dom yen amen na yenya gidi a yebetimi de adi ni difo achi amen ni yenya gidi a yebetimi ni yedifo adi anante amen na se botaye na Awurade akato yabera boso no watimi adi ye na kwakodu anapai Awurade won hyira yen amen na won tena ni mu fa nkyira yen ye won hyira obi ntumi no me ya wakan epamu no ya wosha ejina no Awurade won kaye ade biala ayo hawda yenso ade biala aya mane da yenso na ya leader aso asa na ya bamu ebu no last stop nyamia wo kasa wiye melemu last stop nyamia wodi ni difo ye sanchane ni anwanwade
Everybody want kasa wa ya belabum e wo Yesu dim. Amen. Amen. Sister Abuakwa fly all the way from Kwasi Broni Kuru. And na wapa MS Oberlande Saturday na seni nyame nam difo so eye niema kese no na etwa se wo ba na ode last stop nyame aseda ene adanse eble last stop nyame. Amen. Nti eni bi mu yemfa nsembo enhia ye sister no yemma yensem enhia no pa Yesu ahi Yesu ma mpa pacho se na me bra kan no mene mama me ka prayerline na ewo Abrode no I think for some time now na me catch your mama say Yakopon madoma meba meba last of Yakopon me be do Saturday anwumre me wa ha na me da se dem last of Yakopon so me be do asundum na me da se dan so mama won empire bone ne church ni bibia o de mama me da se ma. Amen. Mpacho jina homa ye kakra. Hallelujah. Bon sama last stop nyame pa. Bon sama last stop nyame pa. Hallelujah. Hallelujah. Me Amsterdam. Okay. Edie na nyame nam ne ye hu maame so anase nyame nam difo so aye ediama wa enti wo fly from Abrode ton obedu Saturday no na ene watu anamon abaha so the last stop nyame aseda ebre no na ahye nyame difo ani onyam no botaye bentia na die na nyame nam ne difo so ayama wo abrabom. Last stop nyame enema bibira mame. Amen. Ni di kan ye se ni a obone fo nde bia in and out mo hye bia no. Yakopon nam ye maame so e ma de bia mama hu ma yegina so bompa ma bibia din. Okay. Nye sato so biom ye majumam me ma. Ini na ofre mama ofre ya na wafa. No no wakasa no ama church like it has helped me a lot. Okay. Aboa me. Tina minti min tina won min kasa me ma etwa se me ba. Amen. Bon sema last stop nyame. Number 2 yebusa se nyame di for wesia no personal da. But it's my first time. The first time I would say nyame di for. Soliya de Gasiapa. Bon sema ngoslano. Hallelujah. Yebisa uhu ni physical da. Na se empire woni ni bo prayer line so no. Ena Awurade anam no so aye niema beble ediama o. Wow. Enti obi tie yen owo Abrode. Ede na wo beka che nipa ohwe yen. Nyameka ni se nipa no ombra na oni yemesom. Ni nani nipa ne gidie. Okay. Awo de beba. O gidie no ho bibia beteto na kwan so man. Amen. Boma last stop nyame. Na me pacho ye bisase because edifo beble wo ho a omunhu nipa ne da nanso mutimi twa sika bi se every month obia especially mu Abrode kura de ko betwa sika kese bi ama mo se busumi bia obia ansa ni sei ema no wode na account number to ho wode na eyi to ho wo se ye bo nyame adwuma me bisase ebia na obi hwe yen because of ne wa famunti no ye bisase sa na nyame difo group prayer group no so etia na won twa sika bia antum pacho dabi yo pacho fa mic no ko wa no maye pacho dabi won twa sika bia muntua sika bia pacho dabi. Wow, bon sema last stop nyame. Bon sema engosrane. Enti odofo a wo hwe yen, wo wutie yen. Woni pa bi ewa Abrode, eye adwuma sem, eye nkrata sem, eye akwantu sem. Wodi woni problem kra. Engosra nyame de ama ye difo, ewiye mlemu no. Wodi number no betwa egu screen ase. Fa na ka kire wo maame se wo maame me wa Abrode aha ene ha me wa Abrode se ni na me tie me sister na dance no attach me enti me so me pese me bantwani wo prayer group no na to me a wo de ye atuma wiye mele no me so me tap sa to me ni bi
me maame me papa baby biala wo hwe ye se wo hwe Facebook wo hwe TikTok wo hwe YouTube se wo awo adanse no enwosere ye adwuma Awurade abasa eye kese enti bomode a na fa wo maame number no na test no se wo maame Abrochirefo prayer group no me nso me pesa me dwani na me bom paye ebisade bia da wakoma so bla ba dwani group no na Awurade be nyame na won so aye ne ba na ne difo nso aye ne difo Awurade won sira obia hallelujah. Oh bon sama la stop nyame pa oh bon sama la stop nyame pa oh mente won so mono mente udano hallelujah. Amen. Once accident that was. Me won say wo drive it. Na wo bi di kai abi ya kai no. Na mo say wo da hospital, wo da emergency. Na wo kokoma. De wa kai na nimu aye no. Kai kese pa na ni hye. Na Awurade ka che me say ye de wo kra ahye accident ni. Ye de wo crash accident. Also be kwa koda emergency be 1 week timi nkasa okokoma. Okwa panka okra da da ben. E benada ne. Ene. Pe rubber mo no. Sane accident na ye no sane car na nimu aye no hu. Enu kwa so survive. Car nso ane wo hye ye kai kese. Etimansa wo dakoma untimi nkasa na de wa kai na nyame yi ka na kire mesesia de kai na nimu aye se wonya wo nkwadi mu ane ye nyame ti se Awurade atwe waba no abebie so Awurade nam akwankyere no so no onye wan awusa nipa na woni na tsenaja ba outside obesa frefre owo kro be so owen pacho UK owo UK I started frefre pacha wabahada pacho David o mahada and then no first time pacha Awurade say e wosan kwa waro dada ba wo spiritual marriage nti e pam mema no we say nani asa ba wo so o me pese me ware we de anya grokra me pese me ware ba me mfa ma adwen ma no nti oguso no wokasa ba wo mfa wa adwen ma no Obana wen Why pa Obana so tukwa also okoto ani school so abrochi pachan pachan o we no na wakobo ne masters no wakobo ne masters pachan because mun say wa age visa man no ko school or the school na ko ye afi no o ko we nu wi a na wakoto aso oh wa mo nsema mala stop nyame bacho bo with him and sagun so no man asa baby a me kawa ko di biala na me se lady ya wogina ha ne kawa me ansa na ahye ma aka wale ene dia ba ko 3 ana akodi ma foforo nsem anyo ma wale a o mote ase a o mu face pro abema ne so face pro me ye wono na wale me ma ba ko 3 a o mu dimu o sen ko mu ye ne ho ado makoye ma foforo ho ade ah wa mo nsema mango srano pacho yampa oh bon sam kasia pa yes maame unsa mabobo document ni nyina no na wuku abusuani bi gina wo nchen na wayi pipa ne ba ko wagifiri wuku nsam na ka document ne ba ko mo hwehwe mu ti wana wutwa wana msehwe ne kuta maame no woni wono na wo se amenim no frimi kunu fie na wage
Only come for 3 days is one of my mom pie. Nyame se watake bedoso bebre. Yali wo no mde to wo so na wo kra adwane afri mu no. Onwe ba honam fam ti ya yedin wa. Osi yedin. Wo yedin a adanse ni bebre to aso. Enkunudie ni bebre to aso onsa beka. Ba omo de niama ne ba honam fam na wo soso a. Emma wonsa nka nkunimdie wo wani mu no. Because keje no mdo hye makom be ku no. True paibo ni didie nyame ayi wafri. Enti e basta o ma attack wo spiritual honam fam. Because honhom no mo attack wo na sen. Enti omu ni nyina so bia wo abrabo mu bi. Ti niema ni nyina be ye honam fam wo ha wonko a. Na wo be face. Because niema mre ba wo so no. Wo wo no mre to so ana odin se niema na e ba wo so no. Ti ka che ready se rade nkoma wate. Bunku de na ka se last stop nyame koma me. Oh, one more sama last stop nyame. Nyame adwuma be na wo ye. Obi ne wo ban ho okutia wo papa. O de what to kwan kra. So person wo gu adwuma no. E say me hu say wo picture. O de nwura kokko. Enwura fita, enwura black, ya tene tia. Eno wa as what twu picture no baby no. Onipa ne ka so won huru picture no. The say first picture na ye huru tupi ayi mu no ha. Eno wa huru picture no. Ena picture ne kura no wo kyekere. Eno wo kyekere nyame so na wo so ye mpaibofo nti. Wo so ye mpaibofo pa eno na aboa wo. Se na wa kyekere ade na fa no. Enka yare e be so mu no. Oh, bon sama last stop nyame. Me wo bibisa. Ebi se enom ye nyina na e bon ton ade ba ko man e den. Efiti 2024. No musta di say ye den. Afi me ko fo no man ya na e meka. Menti ase na me apre me ho bia otumi ka se wo so ye den papa. Ubia okwa chese no ma enoma ye hye ye kra ke saba ikwa de kan kwa last week anto ko bi on me ku odwom ho Ya kyekere wo picture no. To kwa on me ku ikwa na obi anti ase. O kyekere wo picture no. Tuma akokoko tuma wutuntum tuma wufita ena ode ayade no ena e wadwuma no e kutie wadwuma no be san de yare ne niam ma wo atu ho kwan nyame se me ma wakwan kire na koye oba bia wota ade no na sa ade na ya kyekere na ensane na de wo. Oh, one more sama last stop nyame. Ukunu wai Chebe bompaya mo no asase sem bi e de betoto no. Asase sem bi. Okoje asase bi no. Acha fa kwa wa no. Okoje asase bi o ye ho adwuma wa samanka. Akoje asase. Ah, one more sama ngosra no. Bon sama ngosra no. Asase no. Awo okoje no eniema ebekoso ama no ma san asole atia no asase ne so. Aba hada. Akwa no mama. Acha de ma hada. And no first time. Ah, one more some last stop nyame. One more some last stop nyame. Be ma ni fie sa de die ho. Ende mi share dem but adidie mi share dem bibisa. Okunu fie adidie ho. Omo ka se e bia obi aka chenda ba me wale mi obi eni mi so bi de ade ho. Adidie wo ni fie. Ti me bompa ya ma no. Asase bia obeje. Aye so adwuma adwuma na ba no makko atie na kunu ne na twe asase ne so ho manso awrade twetwa ne to nso ba akobla. Oh, one more sama last stop nyame. Amen. So won sam no obi se hey jampai bo no ana me awonya mpai bo ne so se ye pesi ye kunu ba won be so obe jampai bo no wanya mpai bo ne so ye ntimi nkuno. Bom last stop nyame. Ye pesi ye kunu ba wanya mpai bo na there's no way see bit my head. Ekunu. Bom. Ye ntimi nkuno. Ah. Ana nyame se afia yesimu. Afia yesimu. What face problem pa. Last week who can say o mama kwanche say o say o de yare e to me Kumasi so mama kwanche obra kwanche makoye ewi. Awrade beje wate. Amen. O masa na apia brojire. Me baba akon. O baba akon ba akon so be kwa ka ho. Amen. Nyame se wanya sika pen pa. Enya bi pen. Na yen sembi.
Maame so kakra na maame yare. Nso na me ye ne papa ni nti. Yare no so no mu dia me no ka se kura maame no. Sesi na dwen kura no ka hwe nti e ka na nyama ne de doso. Awurade bɛgye wate. Amen. Wɔn bɛ so mu kun san wo maame ne tena na wo yekun. Ɛsɛ no ntoato a wɔde toato wo nyinaa yɛ owu. Ɛna mpɛ so mu kun firi wiase. Sɛ bɛyɛ a wo ma ne so brɛ wo ma no baako bɛtoa de wasipto kwan no aka ho. Titumi biara adi wo wu atɔ so. Me saw ne nsɛm pɛ ɔse jampa ibɔ no. Na me sɛ ada wɔ se pɛ sɛ yɛkunu ba yɛntimi nkono. Bɔnsɛm ma pa. Bo mala stop nyame. Na wo free ba. Oba ba yo an owai. If I show you say one mo fu bi adwuma hospitals. Me won say mo so mo de ni ko school. All of a sudden was school na me ko. Enya me sakura no so animade. Enso mo be ye na yiram obeka se school no won koda. Aboma huhum nsam no. Anya me se apam no wo ukunu fie. Any a liber so benim. Was a min cordale by force. When you say only black and like as for a year, on tea and chains or spinters. On Timonjay. 2 days now. Baby, our yeggman, one or two. Oh, one more Samama Hinta Samano. Yamasi has stopped no. A we are yet be a storson. A we are say we are. To be at the next to any more being. It drew baby now as a stores necessary. Bani at 2 beam. And then Yams one said, stores necessary. A baby will see a tomb. Baby near baby or say also with the out to tomorrow. Nedia come home. Omutumo Homhom Musana. Namajumana Bassa. Oh, one more Samama human samano. Say your 2 months, the customers of one bar, maybe to for baby. Achafako. Customer who was your me, but we are not going to Russia. Those old frame. And me show me who. As my customer again, you are 2 stones. One more Samama was Serrano. Bon some Emma human some. Papa, we should do me first. That I remember when was in the small light. I light to her. I see a light was a small hard to me. No man any year. Boom, mala stop in your me. Boom, pa. Now, made me call say, I was one store so necessary. Need account. Start your baby. Bani atu to be makuma to shishim. And was one. The atu to shishim, ya being now when I'm for more. My God. But soon ya to Mudian. Or more to Mudian. Need the account why yatu. Bon summer who is seminal. And diverting the customers. Oh, a cover before. A bass I never demand so your day. A baffom. Bon some Cassia pa mala stop in your me. Obey your word, Mamma. Nyame won konkron me de waba wa chiro boa no. Amen. Abahada. Pacho Debbie. O ma hada. Pacho Debbie. Me mu se introduce oba foforo ma wokunu. Oba ne ya igwani. Pacho ya no. Oba ne ye de ni. Oya igwani. Oya de ni. Oya igwani. Bon summa and was Serrano. Oh, some boy no betimi apo. Boom Cassia pa. Abahada. Pacho Debbie. Abahada. Debbie. And then the first time. Pacho. What am I doing come? Pacho Debbie. What am I doing come? Pacho Debbie. O me se oba ne ya igwani. Pacho ya no cry. Boom Cassia pa man was Serrano. And was Serrano a year tuma. Me jina won chana rade ka kira me se ye trodu ni kunu kunwa mu obi. My God. Ye trodu ni kunwa mu obi. Ne nipa na ye trodu na ma no nipa ne ya igwani. Na oba jina fini nsam twi. Ma be ma na to afifie. Ba ye se ni wo ye. Ha? Pacho ya no cry ndro ko mpombae. Boom Cassia pa. Oh, boom Cassia pa mala stop in your me. Oshi ameda. Ma Pacho Debbie. Oshi ameda. Pacho Debbie. Oshi ameda. Pacho Debbie. Sorry na bon nsem. Boom Cassia pa mala stop in your me. And was Serrano a year tuma. A ream was Serra a year tuma. Os Alain. Aye. Ababa den. Erade ba ji okura ma wate. Amen. And no kwa o mai. Pacho Debbie. Bon some Cassia pa man was Serrano.
O maame ana papa fie. O maame ana papa fie. Why na na yesofo? Achafa kwa wano. Nana ba. O nana ba. O si adom no fa ye adwuma. Nipa no yesofo no egina wachi. O si adom na migya ho na wo fa nya adwuma. Unuanu mienu ya sofo. Oshameda. Oshameda. Wa mo samama hinta samno. O bon sam kasiapa. Maame ni gina wachi osi adom no fa ya adwuma da na wontimi fa nya adwuma. Enti wo ye bibia na ye oka, wo ye bibia na ye basa, wo ye bibia na ye basa. Na nsen de anya kura bibia me ye bibia na ye basa. Bon sam kasiapa ma last stop nyame. One makasa. Pacho minimu. One me. Unhia meda. And then no first time. Bon sam kasiapa. Bon sam nyame difo. Awurade se obeyi ne ho adi a kire odayo. Amen. Ebi se sa adom na na wo na na ne so no. Na ya adom efre awurade. Me maame na adom ne wo ne so. Ene ba me so. Me maame adom na me yuso. Bon sam adom no bon sam ngosala no. Adom te se dwapade. Maame ni gina nachi, o se fa dom ni ye dwuma. Enso wo hu kotokuo no de krashem. O ye dwa bia na ye basa, o ye bibia na ye basa. O hu na bra boso na wale sam na dwuma sam ni bibia ye basa. Bon sam kasia pa ma adom ne. Na me be bompa e bia ma na wakoso da bi na obeyi da ya na kire. Amen. Me ko nyame akasa kire me sesi ase obeyi ni ho adi akire. Amen. Obeyi ni ho adi akire. Amen. Eti ni ho adi no obeyi akire no eye da yeso mu na obeyi ni ho adi akire. Wonua no se na ya asofo. Wonua no mienu ka ka ho tere ka okra na wo ye di kanfo. Ko wo na dom ni di wachi. Bon sam ma ngosra ne. Bon sam. Wo adom ne pew no wo mpese obeye. Enti nanse minua ketwa no. Ofre me sa asa membra ne camp. Ba ofre me ranity woma. Ranity woma. Makate ngozi tumeba masanya. Wo hia me da. Mpacho de bi ni hia woda minimu ene ne first dia de abahase. Bon sam ma ngosra ne. Ama wakati em se me mama dia se Easter convention. Me ba